Sentia moa, ya brew in sensing, or say tree, kukurumu, kukufu. Ayefo ye mamu nyina atenase ye makwa abadem ba NYANSAPO kasamfo nyisu NYANSAPO na wagye so de amamba bia a ohwefiri bia se ye sane ne madwemba ekwan so ene ya sa betrese bi mu enum ade ehia a ye ba bedi nkomo na yesua de se de bia ye no ya no subscribe na wa share no like de wadwenchen so de ato de amame me da sese wa ye ne sa amame empepe ya ba ya bere wanchen okofu poma ya poma chichikunu no asante ngoma ye de sa ne NYANSAPO ye frɛ no ya ba ne nchen a ne bedi nkomo ne nkomo na ne bedi no emudu emupi ye nkone nkoma na kwa aba se de bia ye no ne wi a ye de asente na nkasa e de atopono so na afi ya hyase ebobo hu e de amamo ya brewa ye mu akwa aba NYANSAPO so Meju so enyado na umpom ti sei onyankopɔ twi di ampo ne nananom ne mompaibo betenkwam ye de twi di ampo ne nananom ase ya brewa ho ye ene na brewa he nso ye ho ye pa onyankopɔ ase na enne senti a ye dwane atoa abrewa na ye pese ne ho adwenkyere ne ye bebegie no esan se medical kan de atom anim se ne ni nasi okrewie no obrawe nwoma so na wote sikadwa kofi so otumfo se tutu empo no wotena se a ne kire ne so a se ye kubisa abrewa na wakwa kwaji nimdie enu nti na amamre ni amani mo sori anopa bia na oso okọ na abrewa ho Asanteman ho okochia no na ogi afutu ene adwenkyere edifiri ne ho no enye bibia sanse abrewa enimde na ne tirimu bobew ewo nsem ahodo a ya na ewo fie ene ne keka ho enu nti na ye kan saa no na mubehwe a ingiresi memu wo him popra na sa oba him anu wa ne fense Elizabeth woto ananu monsiedo nyame adaroma ono ankasa ne ba a ye fense King Charles wono ena seseyi waba aba bedi akonwa no na ohwe sedi akonwa die nimu esitie na ebra na ohima Queen Elizabeth no ya ba ya kra ne edini bedi ade afe apem ahankono aduonum amiensa no mu no na chese oye abaya kra Westminster eye abis ehonom eno mu di dwumadie no enipa omoto nsa frɛ wo mo ma wono ba se wowiase nyina no na omo ye mpem nwotwe 8000 na ene Prince Charles die no saa Westminster abi honom a ehona saa coronation yi wonom aye no enipa woto nsa de afrɛ wo mo amai maako ahanu ene miensa emu nipa woto nsa de afrɛ wo mo mpem mienu ene ahanu 2200 ene woto nsa de frɛ mo ewiase nyina amampanyimfo eka ho ne ye oha a Ghana ye ne yankase ye mampanyini wokobi na wohwɛ ahenie ni ahenie ye ka kens a woto nsa de frɛ wo mo no so a wo mo ye maako edunson ewiase nyina na ewiase nyina senti amaya asema wa ne se wo ba na be piem ewo abibimam hanom ankasa aman a wo mo yi mu ahemfo anasa woto nsa frɛ mu ahemfo mo baaye no wo mo ye nan pɛ tie nie pa nan pɛ Iswatini ohine wo honom ena Morocco ena baako aka ena afi wo ba Asanteman ma na se Ghana hanom a ye ne yankasa ye hene otumfo se tutu omo ka ho nan pɛ Nigeria de wonyi wo hene bia akra mfiri ho ye nam sa no sa ma Nigeria obi a oyi asesem kra ba ama wo mahemfo no wabetwetwe wo mo se de omunima ne sa igwe ewo Nigeria honom ebra kencha ase to nsa afre no wo hu se wato nsa de afre otumfo se tutu ama abete Ghana fo animu ana na wo mo de o mo to no na ene ma hu hia nkwa na wo mo ye ho na se ade no enya ade ketwa ewo honom na ka menso me yo hene Ghana ha obi agbo ne ho ahemfo ken ne doso na nso sese no yam se kencha ase ade no wawie nuyo ama awie ka ye de enim dada na we na sa ba behim kena na no nenne ye ne ya bere we ba bebo ho nkomo ne ya hwe eni ntikura na wo se eye ye hene san munyam se te se yi otumi ko bia ma revi se we asa ba besi ni mfinhia aduoson miensa wasa shefa na di ne kama wo no ma enya asem ketwa wo aman hene nko maako aduosia nkono tienie aman hene nko 69 Asante mantem wodo ani bechem wo ahafo mantem wodo ani bechem wo bono mantem wodo ani bechem wo bono apuye mantem na ado ani akyem e wo fra mantem ene de ate ne ho a ye friend se oti mantem ni nyina owo aman hene bi ho ye be wa ho ye bedi nkomo na afi no aman hene ni bi wo ho no mu a ye de wo mo nsem kakra betudwa
na abrewa acheche mu dia mai okofo ene yansam no akoye se broni beka se it's pregnant with so meaning enyem na niema ewumu no nso no enini soso eye wanwa se ebeto odwa se otumfo se tutu nso ka ahemfo ekuku dam ewo wiase a kencha asaton sa afre wo no okay said ye sitie no anka wanwa nanso minimum yese wotimfo no ni mu odu a wo se fata se wo frɛ no enye wanwa pisa se da anya onwanwa emum ka wanwa na medwene si se ni mu odu a wo se fata se wo frɛ no ma wo kosa adwumadie ni bi nti anya ade a eye me wanwa pisa okay atiefo ye ka se enye nwanwe ya na ye ka so hen ba akopɛ ene wo memu a wokɔ man amamra afia pema hankro de okono emienu 1992 constitution na ahemfuni nyina gina baako ene otumfo nso nko gina baako saa ne amamra no kra aka nti enye nyansapo na ye ka na emom ye 1992 constitution a ɔman no ene na ye mmra kunyina da we dibu no eyi ahemfuni nyina baako na aye otumfo nso nko baako a ogina brane abrewa yenhwɛ amman hene nko maako adusia nkono ne kura mesisi a ehye opemso ase asante mantem wakɔ hafo mantem wakɔ bono mantem wakɔ bono puye mantem na wakɔ oti mantem a maako adusia nkono wei no na ehyem kinama ne mu no yedu saa na na kyerɛ amman hene no ema yehu wo mu no mu odu na wo mu nyina so hye otimfo etumi ase nti na me ka bibi se ebiribi ana yewu take efe na nabu krom hen ena di wi ba se ya Asante mayim nyina na se empa ne se wi ase entam a ye kan ba eyesei esa abre chiri ba fo mu ne aprekunu no mu de pempem ye ho saa ena se ntam ye mienu entam ye mienu na wo mu nte ase ena se ewiase ntam nyina ye mienu ya Asante mayim entam nyina gina ho baako ena wotimfo ntankese so eka esa ne akwese de 1992 constitution yi kan yi saa yimfu nyina gina ho baako na otumfo nso gina baako saa ne ntam no nso akwakoye entam nyina ehye wotimfo de ase wotimfo ntam bunkam ntam ni nyina so wa Asante mantem nyina ntam ni nyina de eye baako na wotimfo de no eno ne yefre no wotimfo ntam kese a wo ka agese wo sere se misre wuntimi miwa no nkoka no pele ko ape okay aya me pese ye sha ase fra Asante mantema na mebobo aman hin no ebi edin anase mbobo aman hin no mo hye Asante hin ase no e wa Asante mantema no mebubu omu din miwia na omu a wo omu ho nsem kakra a obetimi dia todwa no na wo dia todwa dia mame enti ma mensha ase mfemfiri ase die kura me na so oba Asante mantem hanoma kokofu eye manhene dwaben bekwai nsuta mampon adanse ofenso edwoso jadam obugu Asante achemagogo domiabra bompata asankare dwaso asanman kontanse kumewu tepa beposo adankrenya manson kwanta asokore agona denyase amoafo mpasaso number 1 edwosoman asuminya asebem mfanchem asuminyan kwaman bantema achempem adontene ena afei asafofo ase ani bechem we ni de ekura me a ekiremu a eye amanhene a wono hye Asante hinase ewo Asante emantem ha no sabronum ka ho ene sabronumu enkura me ewa hase de ekura me wa hen eno no enti abrewasa already mabubu din ya
emu de hin na obetumi aka omo nsem kakra e de akire kokofu ya ncha ase mfam free kokofu kokofu de se ye ka kokofu kura no emu odi che kumase wow wow kokofu mu odi che kumase fi se kumase asante ahemfie me fa sa asante ahemfie di tiri nyina ni kokofu enu nti wo nsa se abrafo ne so awotimfo a wo mu ahonu aye ebo no onu ye senti amoa ya brew ne nsensem wo se atue kokuromu kokofu enu de ko wie no senti amoa ne de metepa ya brew na de twato ya kan sesi ase o se tu ya brew kokurom na kokurom kokofu na enu de ese ntwa masom da saa sisu bie mame senti amoa ya brew ne nsensem wo se atue kokurom kokofu abro chire mu kakra mai enti kokofu ankasa no eye asante akonwa no wofa okay utimfo ne wofa ne kokofu hene okay yenhwe eyinso dwaben enso ka ho se ekuroto na wo mu tena ase eye asante amantam kuroto dwaben so eka ho on so ka ho okay yenko bekwai saa na bekwai so eka ho eno so ka amanto no kokofu dwaben bekwai ensuta mampon okay na henkuru enkumase okay enkam ka mampon so ntia ne wayi mampon ne firo mampon so no wote sika dwete akonwa so no dwete sika akonwa so no eye mampon kontonchi obo ohia kuma ne nana no eno no betia che mu kakra se mampon no eye botayo eye bo aye drase akuma kura no a betumi ase no amena hi akuma ne behi okay no wapem ho nesa akwese ebo aye sese kan ekura yi onsa wo sia ase kan ne betumi ahi na ebo ne de okay enti mampon no kontonchi no wo mo no de eye bo a akuma me ye na ebehi no ono amu ni tim ho nsa ntintin ni tie wo mo den yo offense wo fin so gina ho ma wiafia chentei ebra wo mu ko okon no onu ne di akotene pa wo kon no enti ekuroto ne de ma otimfo de ma no eno ya abodini kura wo ho se wo pray se wo pemu ani nko okay ejoso ena ejoso so eye ejoso hene ebra konfo anochi pemema yebegina Asanteman no ejoso edukopi na wonso wogina okay eye ejoso wotumi kese pa ebo Asanteman okay mame nko mame montra obogu so ana se kro no obibi kakra fa ho ye frɛ no obogu bogu ni gina ho se tumi fufuro bia na firi baabi bia no wontimi nsan no ho okay de wodi baabi obebo agu okay wontimi mfam pi Asanteman okay nti no no so ye tintiman ya wotim ho ma Asanteman okay asante achim no wo mu so gina ho se nananom oba no ye ba no a ye beduru ekon no ye edene no ye chiche mu no wo mu no bia wo mu tanaye no se de nchirafo no achimfo no ba wo mu na boban ma Asanteman nti sa achimfo no ba wo mu se ye ya achimfo na Asantefo no so ba wo mu se ye ya Asantefo krofo wo mu do mu ya Asante ye ya achim nti se wo mu ye nye wonhwe wo mu ye
tintimai wo ba me ya ahyem wo kwa me ya Asante eze omo de omo aye omo we akwa house ti Asante akyem okay na akokora bi wukuru ha CPP bere so no si watisi abontene a woso de matem ho freedom nti se mo ye CPP fo na mo ba we freedom ni oye freedom ni se mo ye matem fo so na mo ba we matem ho ni oh okay nti watisi abontene no aye se no aye ne nsa yusu se me de matem ho freedom oye no hwe enye yi nti we bi enye yi ne afre na ja sei okay abra aye nko do me abra no na ono gina ho se sabre no ekon dɔɔso nti bibi a ekoso obi a se ehu fa si ehu fa be ma fa nti okay se saa na se wodo na mo de ba de a mo do me de a mo mra na wo mu gina ho no mo ma wodo ne kori okay bompata na kumase ha no ne bompata so ye bia bia na wo mu eho na bibi esi bia no ye pata wo ho okay ni bibi wo ho se bibi ebeba bia no eho na ye pata no okay nti ho no di mu nye koro no na eho so ye manhye asankare se wo mu no nka wo mu nye asantefo wo mu ni asante fancy wo mu ya achemfo a na bisa na bibi a efiri baabi ba dendin bi no ehofo no so sanka ya ma asam ne din no ba no na die ekukuru ba no antimi amebu nka santeman so okay okay abro yenko yanim na yenhwe dwaso on se dwaso no so ne asante akyem eho no ye asante akyem yi dwaso dwaso ye asante akyem nti wo mu nyina so eka okay asaman so no o man no ebra na be fa sanke bibi besi na wo man no ekonkugu bi mu no wo mu na boa ya esan wo man no esa ba ye chi ne be boa ye wira okay yanko contact me ankasa me constituency ma baton precious contact de ho ye tete no ye tete pa tete kurupa okay ente contact kura no wo mu abodiri bi de contact ba me wo mu ne di ade hesem okay contact ba me okay kumewu so twunbu akodua okay twunbu akodua anwade a obeboa ye okay yenko tepa man hene tepa na ohese tetem asante ebuno kun bi e ba e ma tepa boai pa tepa hene boai pa boa witimfo senka eho kra nje be kan se ewo ahafo ai ento so wa Ashanti sa okay wow boai intira ani ma memfiri tepa na menko beposo mampo beposo mampo beposo ewu nyina ye obi a wo a yetime kuboae mampo hene ne nkofo ni bia enti wono so bia na wote no onya adom a akyede be baaye no onya wo mu de hye na se a wo mu no so beso no wono ye man hene adankrenya bekwai adankrenya eho so no sana we eho no wo bugu nsie bi efe na dankra na sensuo no so no orden no boa pa okay enti dom no eba na se wo mu koduru na ja ontimi nkoma wani na waka na ja okay asokore so onso yubi a onso wokoboae
Oh, okay. You know, my hen, na yen kwa. Wo moa, wani nsɛm a wobɛdie. Na ye wia asomdwe ba na yɛtena ase a yɛkyekyɛ bibire. Enti yɛhwɛ de wowo yɛɛyɛ no. Na senka kura yɛfa nse bi anka wowo hye mampo hena ase a. Na nso ne yɛhwɛ wo kuro ni bi ɛwɔ wachi. Enti yɛsɛ wo so wo mu awu wachi no enso bɛsom wo. Oh, okay. Na wo so nya ban. Okay. Abrawade wo kan nti ma menyina so na memfa misi wasɛm wi. Atwetwe maso a menim sɛ wo ho nimdie bi a. So we nkro to miensa a komfa noche eyi mu mpanyimfo anase mu mpanyimfo do mu si ho e ma Asante di dentanso nkunim na wo mu mienu eye aman hene akonwa but emu ba ko aka no menim sɛ yo man hene a mekyerɛ ohwe kumawu a twenebo akodua akode okoye nti man hene edwoso di kopim man hene nanso ayi ye friend sɛ adwuma ka ase kase Dwaka se kese menti so ai enka Asanteman tem hanom aya na twetwe maso pa se ho nso na asanso kofo nso bo moden konko den no si wa etie nanim no so enti na emwanwa pa o nim se ye kan ye kan kure efiri tete a ye ba ye tie de ye hunu nyina na ye tekmu ya ai ni ye tetwuno bo akodua na akire yi na nwurawura mu a me ye hu nse na enye wono nko na enye wono nko ehwemu no kura todwa wono kura ne de na odi akire otoso miensa kura achi no ono nso sode san se adumaka se kase de ka sore ya san na dwoso hene eba ansa na kumawu hene enso eba tinko ono kura na ye ka akire enso ono na ebeku mfa di na chese ni ye nim kura se ni obi kan ho ono wode ni tirigi akire ma Asanteman otu nu si ho then so se ye ka nipa odi ka tu nu si o se na wo mu bedwade yeduru asanso kofo onu odi kai wadaro men na mo anso kra so na ama ehu se ye frɛ obi owura bi firimotu a wo feyi ase a wono nso ka jo yenko yenimai na yenko aguna Asante aguna aguna de ebra otimfo ede konfo anoche koso ye ho na mekure na di mu ti esi onya man bi ehye nase esom anoche komem ka ho denya ase wo mu ye obi a wo mu so ba eyire ye ho okay chese na meka na sese ye ya na ye wie na ye tena ase ya na wo hene efre na ye toto we wa yire no ho pa we wo bo akokun no we ye say na ye hwa na di abasobodi ama okay nti wo be a ya man hene wo bia no eyankodene amoafo mpasaso number 1 titiremu ne ye bu yifra mo idura amoafo ye dai okay ye firi titiremu na ye bu idura amoafo ye dai okay ye ma ye duane a ye ni ye ma ye nsu a ya no esanse wo wie frefre yu enipa ne dabrim wow mpasaso number 1 wono kura de na we hia hene enipa wo hene be hia hene enipa na one day na man hene okwaje ye no se kwa amenkroma ba ye na chiche man hene no ne ade no eno wode mpepere ho wote se kukuyu mu hene okay we need dabire bia na nka nsese we san ni wira ho hia hene ho open hene fi se hia hene asase na wote so okay nti se na no ba we hia hene se we kuro to nan fe di wo man hene okay yenko asuminya eho ye Asanteman ase okay Banteman na mamimie kwa amansa kwa aman san eno so ka manto no ho manto num no ande nka ho sa okay na kwa aman no eno nso ye kuru bi a ejina ho ma Asanteman pa okay abro Banteman na me ho adwimi kakra Banteman ka ho Banteman ye man he na akonya Banteman de we di mu was Asanteman yi
fi se ba ntoma no wotimfo sahene no Okay. wotimfo sahene enu nti na ye fire kuro no ba ntoma no fi se bra ekon ne to de edin no ba bi e ban mu no wo no ji rana ba to di e ban ya ma ho fita ne tutu hona ye bo jaframa kire se na nanom nakora bobenu wo mo twea se de na nanom ya kan ye gumu no enti sebre kete si ba ntoma koti ya no ene ho okay uduro ho a asoma wode ba bia wo mai ho ntoma ma ye nwuri de enti a wo ba wo nya kwa nwura kwa aman okay na ye ka kwa aman ankasa soso titine kwa aman pa ne kumasi ai okay achempem se wotimfo ne ba be ma panyin no okay na kuma no eni sabin kuma okay na achempem eni sabin panyin okay enti bra konfo anochi yi hia akonwa no ema ketwa no enti panyin ni bi ye na papa se wo no mebo akonwa ama enti chem pimo ansa na to enti efiri titiri nyina wotimfo de o ya wo ko nanim bia champion hini di ni sei oye no otwa no abesin pa oye no ochi bibi kese bi e ba be pimo ansa na to ayo ahene be do sipokuno no wono na ne wo ya ntino akonya champion no okay abro ntina dwabo pimso bebo bia no sori a sabin kuma ye hia hene ene sabin panyina ya champion hene wo mo no kotena na nemu no enen mate ase pa ase saa bisi anka na wo ya tete no eye chem wo hene be hia hene ni papa sori ya no wotenene bebi obetena fi so onde ne kikiri bia won ka ho ne ho hia enya ade brichie bi bebo a anka wono no bi ka no okay opon se bra ne papa ye bibia no wo sori a no wono watena ne papa na konya no okay okay yenko nua panyin no enso atini jen okay yenko adonten anase aduaben ehwo nso adonten no wonu se santema edom ni nyina betene ebi tuye nanse ye wonu di ne edi wo wani asafo so esanu aye ko wo ko sa ehwo ne ya ho boa ne bibia ya kujina esanfo no ena okay abro ofun ase ye menka ne se okunni pa titibirim no onso odi akon oh okay okay ena bichim no ehwa na bra na nanom ko ayi no we akoya na nse ne ne ikun doma sa no a wo mu ba no enema a wo mu di ba ye nyina wo no wo betena chi mu oh okay okay ye nchemu ha ya momra ne yemechim aha na chi mu nti ewie no ne na apibi amena tena ho se de ye nkaibo okay nesa hwefo Asanteman tem de no na media begunu ye ba beko ahafo mantem ne ahwe ho nso na hwe Asanteman tem se ba ko mienu miensa enan enum ensia enson wotwe enkono edudu ba ko du mienu du miensa du nan dunum dunsia dunso du wotwe dunkono aduonu ba ko aduonu mienu aduonu miensa aduonu nan aduonu nso aduonu enwotwe aduonu nkono aduasa ba ko aduasa mienu aduasa miensa aduasa nan aduasa num aduasa nsia aduasa nso 37 Paramount chiefs ene wo Asanteman tem hanoma wono ehye santehene otumfo oseitutu a otoso mienu wono no hye nase mobeka ya hafo na eka bono mantem ho a na ye bono hafo mantem ena entitimu ne pesempuntu konti no emu ache tie nwura ahafo mantem ne enhwe ho nso enkuro ha wodo a ehye Asanteman ase de ma asante ye kese no no wo kasa bebrebe ni nyina no beko no na enikuro fia na wotim no na himfo be se mienu bi ena ehye nase entra ni kuro no mu kura na wo no anase ne mpesua no so nenso ha de tra mantem no mu na akwachira komantem fro ahafo mantem aberwa yenwe Kenya ase number 1 ene number 2 nyina
Kenya say number 1 and number 2. Number 1 ene na yi kuro no. Kuro na nkasa no ne number 1 no. Number 2 no aye dodo. Manfo be dodo ye no. Okay. Na kire say wono so yenye kuro no de etosu mienu. Na se kame akwa se ene nkawe kuma ne nkawe panyini nyina ya ayepe. Nkawe panyini de oye wokofo a wone wahene be hia hene ene ko abinimuroko ne yefre no bofu dwa wono ne nkawe panyini hene ena ayi we nkawe kuma no eye otimfo yere adoma kosua ufidenchira ba ya obepe beebi a wotena no nti bofu dwa ho no ne yepe beebi ma no a wotena ye nti ado yenko eye goso wonu soso ho no ahafofo no na ebimu ewo ho a wonu adi akotre ewo ho pa age wo man ni bi esi ho say goso no esu go so ni panetana ya kese chiri ho ni nyina na nsa da so a ohwe ho mem de ya akwabo ahini kuro okay akwabo ahini kuro no ya wono so membuo no saa abosom tete no ne nananom ewo beebi a itimi dwane ko toa bibisi a yekobisa ma wotimi bua nti se membuo nya bosom a obi na de baaye eye bua si wa yekohun sese wo bua pa yesusu ani ese ye taade ye pe utika sese uti se membuo okay the first rukra no timambroni a odi ka betwa timba ho first ne ka na efre ne membuo okay timanka no huhu ka ne timaka huhu eno ni efre ne membuo na ya akwabo ahini kuro no ono no na wonye hene na emum okoboa ohene ba hia hene awabrimbu ko okay yi ho ma no onu ni tumi a wodi benya aye nyina se okoboa ohene ba okay yenko achirinsia so ye kura wo mu no na hafofo no so etiti yenkuru nti wo so titi yenkuru no ba bi ye behwa de wasi na edom ni bi wu achi no na wo se wo mu owo ho no ebeye wo ye wo henkese ma wo mu na wo man Sankore de na me kan say na nanma no wo mu firi de nkyere ba eho no wo mbeduru ya wo mbetrae na won so no abagira na ode baaye no so ebeboa Asanteman okay sa abagira na si ho na maame no wo no beboa Asanteman enti Sankore wotimfo de ba ne ba etipinhine okay yanko yamfo tepa yamfo wo nyina ye nipa bi a wo di akotene ewo Asanteman me fanse santefo eko nenso ahafofo no enso abeboa mmoaden a wo mu boae kukum man hene de wono no etese de mpasaso hene yeyi woni asase bia kukum nana ekosa na okoduru baabi a beema bi ye adwuma wo wirem ho ohunu no wo dwane ene wasi nwane enye wunti na meba me ko atia binimuru na se winim ne namon so a chireme enti beema yi gina ho no no se ni mi wura mesrew manu aduane ewo kukum mo ba no me dia kwahia adukuru yi to ni wadawro ma dia na won kwade si bedi ana se kofabra to kofa baaye na enkola ni didi num nsuye ye bibia no ebra wo baaye a ne papa de asase di nyina che no se beema no a wo ma yekukuyo mu aduane no o se yedwene no okay
enu koyi baabi kakra bi nti kukuom oyi no kukuom ankasa gosu ni danta no wa ha tweto wa ha honi wo no akodie wa ha wo hyentinfini ho kakra bi wonso weni man wono sabre kwa ame nkoroma bre so no wo a wo ye CPP ni a wo boa ye pa no witimi kopre man hene amani ene no waka akodie ni na akodie nti akodie de wonde wo tetekofo na bosum jeme soso ewo ho okay akodie jeme ena asem a din wo mayim bia ho na ne ye de ko wonde ye so wo so ye bo enti wo kanche na sa asem no ye nokora ebo no ebehim saa wotukusua no bomu a ebehim saa na emom se waye na wo sign de a ebo no beyi abo saa bebo ho a beku ha na emom nya de ebehim saa ente ti wo begina bo na sepe so gina ho na o kasa ka wasim nyina nti emma no ane ye kuru no ye kire wi ano pa na ne wo mu de ko ho di boni e betu sesia eda so wo ho se wo ho akodi agime wo ho ma ban tepa ma ban tepa ma ban podie e ho na kire se ohene ba ko okon na ne pade saase ne che no nyina no so se aha nyina de ase ya akodim die na so tepa de ma me ban wow se tepa de wadi kina ye bibi na ade ho ama no se no so bi ko twifa ho nyina no meji a emoa me nti ho ne de ma me ban yen ko hwidim no ni nyina ebi mo ye kwa ame nkroma baaye no eni bi no ejiji aman hene eni ade ahafo so amantem ne edi hode na ba awie na eye baako mienu miensa enan enum ensia enson wotwe enkono edu baako na ese ahafo mantem so na aman hene wo hono a wo mo hye asante hene na wo mo som sikadwa kofi no eno nso eye edu baako yenko eye bono mantem na yenko hwe eno nso ententem so aberwa bono yenhya asem famfiri brekum bono brekum se ono no nanka bra baabi a wo no anka obi meka no ndi onu wa bre bibia oti hukum na nso ebiribi so ya Asanteman techiman no ne ade no Asanteman kutwifa wo mu so na wo mu ni nyina no so ebasa oduru ho a na wakoto na wode ne ho ama no so okay oba no mesero ma bre me ho ase enkume oh okay Japekrum no nyina se wo mu so no o se Japekrum kura nke kwaka we hu ye tamfu ya ko ya na ayi doma nanso wo mu de ekuru bia ye hu se santehini mu odu wo ye dan a wontumi ntwimfa no so enti we de eja ye de wa ye japre kope ni mo bo okay sekwa wo mu nyina sekwa kura de wo mu de ye Asante asepe wonti wonde odi enti wono kura no wo hene no to no ho wosai no o se eye wosai kwa enye santehini nipa okay ai mamfo tepa mamfo de se wetepa there bi minim adade we we bono mantem ho no mo de yi e wa mamfo bi ai mamfo na nya ho ne santehini ekuru no mamfo no oh okay e ho de santehini kura nkasa nya na biribi wo mu sore ne so kura ai banda de so kwan ko so ye banda fo ai wo mu kura de be ka se ukọ banda on me be ka se sirimfo ndo so pa banda no ye banda fo na so mu hu se de eduro no ye de homa ye wira ye ho betoye sampa sa ni nyina sa na koye
Sabronum. Sabronum de say we he. Wono ne manhene ne kwaye mpasa so manhene ni bi. Oh, okay. Nsoko. Soko de so mu so kra anye ayi. Efo. Owu bi de kon achi sokofo no. Dua ya nkwanta. Dua ya kwanta de say di bichemu he ya. Ena wanchi. Wanchi no so wanchifo no. Sananka eho no akoye wu mu ahenkuru. Ti wu mu ayaka ni nyina no esom no. Okay. Won na ye mankese a okata wu mu ayaka. Na se bromantem so ekura ba ku mienu miensa enan enum ensia enson wotwe enkono edudu ba ko saa se ahafomantem yenko bono epoye emantem na yenwie no krakra ne nsoro so tano boase No esue tano. Okay. Se wo mu chese tano no so okọ na tifi ho ankasa ebuo ene nsuo no efirim. Okay. Eba. Okay. Nti nsuo ni firim ho ba no kro mu chese yawa ene si ho tete no. Okay. Yawa na si nti nsuo no ebugumu a na ebu so a eno ni nsuo no. Ankasa. Ti wono ni gina ho ma wo no. Okay. Ekuro we na esenidi ni minyakranti da buoyem. Buoyem. Buoyem me kai buoyem pa. Buoyem. Buoyem baby e shepa no. Abro ayenku yanim. O kai a na yekoso manfo. Manfo de se tepa manfo ya. We so ya manfo foforo. Ne manfo otimfu okuro no. Eno we so e wo bono epoe mantem honum bi na minimyam se manfo foforo de a. Sa manhene ne de ekire no aiwe baaye no. Dodo na jeji amanhene wo hokora we ni asase bi ate so. So na waje. So waje manhene na to no so. Na so waje manhene no to ho so se de ni a wosom. Tuabodom. Tuabodom so. Se tuabodom fo no so ye ayi bunu memu ho no. Wo so ye akofo pa. Wo ni gina aikon. Na ekire wo antumi. Okay. Asante Twifa wo so. Wo be ya Asante. Ofuman so yi timfu okuru. Okay. He no otaba pa o mensia. Amanten. Ebuna manten. Wo mu nyina amanhene di. Wo mu nyina age amanhene. Na nso wo ye de ya da. Obesom. Ene e wo krobi e fense dikoman. Diko no kra no. Diko man no kra no. Ekire no. Na nka ye hwemu pa anka ayiwe. We wo mu di won che ejoso. Oh, okay. Okay. Nti diko pim no. Ni man no. Oh, okay. Nkranza de ese nkokora miensa bi. Ene wo no kwatana hoti ekura ebo ye. Oh, okay. Kokora miensa, nkransa. Ewa domase. Wo ye de wo koye dom. Ewia no. Oye dom. Na edom ye numu no a wo ye wutimfo no. Nyina. Okay. Yenhwe edom ase, ewia dom ase. Ono so kura na ofiri ba ntoma. Ewia dom ase. Ewia dom no. No so ba ntoma. Oh, okay. Okay. Ko ho nti na sefo. Ene ho. Okay. Okay. Yenko wie friends bono epuye mantem de no ewu kuro akai na afi yensori no nso oti de ba akopɛ tano so aha ono so tano no nso firi aye no firi ho tano boase firi ho aha ni baby a wo nso betra ya no wo nso so no. Okay. Nso so nti ho tano kro mu nyimu nam. Oh, sa. Wo baby ya ewo asonye so a bia. Oh, okay. Esubua so ono nso saa se nkuro ni bi wo ho e ba ye no hemfo no de ani eden
kopɛ amanhene. Okay. Nanso ye na be hi ase. Eje for na chese bono epoye mantem no tano boase boyem manfo nti 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 eno so ye du ba ko saa ena bono so som na ayi abrewa mante domanim doman sum sikadwa wo ho Doma de so de wo ha no ti ha yo so fula ha sintire so na ye yesa de pam no a wo krete domina na wo toko no kusi na ye to domina enti we no okoduru ho wi aye ohun se ba bi a waduru aka sinse wo sa de chew pa bai eno na me kan da bi se na nka ye wira mpene na ne de hye pa odo no so ani abiri suma doma hen ona ye boa na na pege tie ye wira pege wose ne meye ne de ye boa kura su ama doma hen se mi ja che no ode ne ma ba ntoma na nso so doma hen wo yi a wo ba yi asane amema ne betiri so se won sum ye wira enti doma de won ka ye wira asikadwa kata wo mu so no wonka ho na no ne kasa no kra emwa sikadwa no ye nko wie ewo otimantem kane na nka ye framantem otimantem rara rara for no ya asante for okay wo ya asante for nti wo mu abade ye ho kra abiri ye wura ai na me wo menhia me kai pa se ne ya akosi bi eno mo ba ya owura no anase ohene odi wo mo nim se aye ne dan so ana nanom so ndaye so a se omra na chi enti na e wo se oba ene waba ema wo mu ya asantefo anka ene ye kan se wo mu ya asantefo okay okay na ye se wo mu nchi kura kontase ene wo mu enchi efiri ba mama nkwaduna a wotoso mienu kontase manhene okay enti na ye se abrewa otumfo nye ohene twotwopo bi da bi o ye na me ka se biribi abranti bi ka kire se na se man bi te wo mu fie na ni nua mfantefo mesrem wo mu ma ne nhamo ya so a na wo odi nua ne te asante ha no eni onua ne ka kire se okọ no onua se asante hene we hwe no wo supa o sante hene wo do jai sante hene de enkana se sante hene de wo ye nipa wo hyen kese pa wo se me ba hwe no eno wo bae sa bre na kwa mchitwie ne tie akonye so ono nso wo ye tia enti ba wo hene bodwa no a wo ni nua ko ye ni nua na ekire no wonso na ni di da ba bi kura wo kase wo so wo sante hene de wo hyen kese pa wo nye ketwa kura wo hyen kese o ukona wuhu na ba bi a wo betina afro ye ya no se wo no to no bo kan so ehun panimfu yi firi ha kosi ha de firi ha bisi ha de wo tinsin wo se hobe dwa be ya me da me dwenda wo bude bi no se de bi na konwa no ene ma na ye kese asante akonwa no aha enti sa wo kura wugina wo tena so a wo be ye wo kese aye kukuku me dwenda wo bude obi sa na tie okay enti sante hene eniema ahemfo etumi de kan abosum wom botan niema ensuo ni nyina so ehyenase nti hyenase no ema wono no mu duro no ye kese pa kyerese ade a emu dura mu hunu kyire baabi a agi nyankopon bata enye me wanwa se abibimem ha nyina ahemfo 9 pe ono ne ka ho 9 pe ene eto nsa e de frɛ wo mu na ahemfo 9 no so eto nsa de frɛ wo mu nyina no ono nso no okoye ne de okoye edam sonko isuatini hene nanka okɔ a ɔtaa eye na mamre no aboa nwoma nko a na ebi ebonimu na odi bi abonbo enso na de isuatini hene kora akɔye no wo hye suit coat nanso opem so otumfo sei tutu ekɔkyerɛ asante amamre no
eno ne ade ba kwa sese social media so no de emani kan se wokona akokan nsem na e wa ase na ye nuanom anwonafo nom ye nuanom nkrafo wo mu nyina ebo papa na ba so se ode ate Ghanafo mum enim nti ye accept wanko ye ntade sem sa we si we de me ya nwona ni de nenso otumfo ye den ya oye kese akote o man nanim okoya se Ghana wanko se ebi wo ya Asante hene nti e abasobode a ekoso social media nti aberwa se Asanteman so asra ye kese pa aberwa me da se pa arafo na chese eno no ohwe anya asem keto akora se Asante hene abọ ne kente papa bi ene ne chacha papa bi na kenta se aberwa de ma ne ye yi kran se baby a one ne kenta se ne dan mu anase ho no omuhia no ni chine ye still ni chine yesi ne so Asante hene chine yesi ne so so wo tu chine ye ne dia so wo tu na ni wonya nti ni chine ye ni si ne so ena ne kente papa bi ena Lady Julia oba papa bi wono nso ejina ne nchen aya na efe akono keke yensi susu na afe yensore so mantem anase man hene nkuru no na yensore so na yenko Asante mantema na mesha ase yikokofu dwaben be kwan nsuta mampon adanse ofenso ejoso jadam afei obogu Asante achimagogo domi abra bompata asankaridwaso asaman kontanse kumewu afei tepa beposo adankrenya manson kwanta asokore agona denyase amonfo mpasaso esuminya kwaman bantama achempem adonten asafo ofuase bechem ene wa Asante mantema afu mantem Kenya as number 1 and number 2 go so mem achesia as sankore yamfo kukum akodie ma ban hwidiem wonu so ne ahafo mantem bono mantem nso enie brekum jape krom se kwa manfo banda sampa suma sabronumu ensoko bia yankwanta ene wenchi sanso na akopiem e wo bono poye mantem so a tano boase boayem bomfa tano boase boayem manfo tuabodom amanten dikoman ofuman nkranza ewua domase tano so esubua ena afi otimantem eye rara enu nti no amahene mako aduosia enkono a omosum sikedwa na omhye Asante hene otumfo osayitutu otosumienu ase no eno no yesramo umayenya nchinyu ahyew no ene achinye hunu emfamfa so pa bia ma isanse ye kwa ne ba bewi a 1992 constitution no eno ne hene eno so ne hene dia ene eno wa state ni wom wa kire se ahemfo ni nyina ya fua ene opem so eyefua NYANSAPO kasamfonyi so yesane ne madwemba mamowi a aha ne edisi mamu nyina mbo ene hwa abogyan hene wa medin ene abusuapani osu aduno Adenti ni ebube ne brebe nsese ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo yesofo okra wo nyeye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa madawro mantum ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam sefafam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya